Just me power, maybe other just me power. Come for that hey. Oh, Timmy, my God. What then? Match out of the here. I want to say, no, madam, and I'm madam. None, yes, only Kofiase. Oh, no, dear, my comfort. My country say, one for 1 month to Tunanum. Now, bet me, Cassetia. My comfort, or no, men finance when I see what you come. Now, me person no dinko. Salmon, come on, Bessa. My comfort. Can you cry? Ye ko ye ben na wo kro ya. Oh what then? Say no dey. Say bi nso na me so me panyin wo kro yi mu. Asante na kan e. E se tantan boa. Ene awansa na se na mo da kantan tantan so ne di ni kan e. Eno ne no kra. Na wonye wo ba bi obetan ba no adwane am wo didie mu kra me dwane. Ade na ma ko fo nwale. Eno ya asem ba ko. Wa mama sere. We asem awodo na se bi wa ma komfort ya mimi konyo ba bia mi ntimi fa ne me kire wo se e bia wo ba me ne ekode ade a ma wia na se bi on se yan ye ni ma bepa e wa asase we so enne pe wo asase so ma fa na ntino wo de won kai bibi kura na se won te hwe kura no enti won ti kromu a won te se ma me poma baba yi mesi na siwa Some mina my yama na kwa hwene na kora ne ho fe. Metete me hunku ni so sei. Ya kai. So what do you say ye kwa. So what hu say bia me ni kora gina. Wo bo say de be si atete me ho. Aso o tata me. Enso ni nyina chi me se me mpe no. Mama ba no. Shaka ma konfo. Akura nto se so radio na. Hwe. Se on say ye no nananom ama ye ni a ye de ho adepa. Anon se wiase no unya adaje dwan tatia unya ne brebo ne yade na menya adaje dwan tatia no menya ne nso na nya ne niema wo mo de aka na so ono kwa na no se wotata otimi de su di machi sa koma ba no akwa ya ba fra koma wo de he se wo pese ohunu se de mene ne do sitia ye betimi atumpasa na de wa wo de oni akwa ahwa o kwa fra wo humi a wo de damefo wo humi se sia de obeye no eni ye ntumpasa ko we de mempasa me kona abeka se bia mi mu adanse asante fo na kan se tantan de aboa wansane na mo da katantan de ne dire kane kona ne se de si pame no se na nanom na aye bibia gu ne so se me tese me hunu ne wo de ye sorry me mempasa chat me aso be fema no mempasa me wo de sorry me kona me jaja wo de jaja yen twaso de efisa ye kwa de be ye no ahia na akwhye wo de mami hu na menyini entu ba so wo de yen kwa me ne bi sana am so wi abanchene enema problem sa wo do papa wo de se da wo pe na aba ha enya me a o won se me phone de bia se me kona me kodoso nti na nanse hunhu mi ti enya hwe ono no de bia wo pese obi besra wo de wo nsra obi nenti oba te se wa beti get wontime fa wo redie wa basa wa nya adwuma chese bibia aye pa wa asema wo ke hwa me yie timi de asa me yie se we pio mo sokora ago fia amen na ho ye e se do music krokro no me pa mo tra konya wo oh waden ma me mponi na ba aso from me dofo ma me afra kuma oba afra kuma papa bi bra na wura ba ka ho me bedi me say enti wei bibi went na me shut down ho no wa fra me mama bedi na ho enye mi o shana ya bia bi odida shana na afu na sese na nia se doctor ne na afu
Wo de plako wi ani nja unti wa unde waye basa na ati kuroma ma me kasa kire no na konfofo we se de mempe no so so do odi na ti wo ba na wo so odi na ti ni ti adabo onu so odi na ti onu so o bebe ya odafo we de nana ade na ekoso de me hunu sa no otire so no apampa so na ekoso nti de ekoso ahu wajiji nipa de nipa ba be dua na ma wade ma me wade say nana aye bufu no wade yefa me kura se na se okunu na aba no okunu ba de ne kwase no bufu okunu ensusu jangum na ewi ase ade a me krampe me kura se na nka me ma ha enso na ode ode ayenko nana debi yenko nana jino nana obi aso don debi o se akora ne di o kasa wante o se akora ne di nte bia no na ama na kasa sa nte ode ayenko hey nana no ye kwai das why ye das nana hey nana wa mi jodi wo sana wote so obeyi mpew ade a wo ye obeya ma me de mani bra besu yo nana hey Shewa Kumawood. Shewa Kumawood. Open. Ai. Munyai. Obi ba matin. Sa. Munyai ayawai. Kakra matu aso. Papa kwa na se budo so. Beti minimum mo ba. Muni agro mo pa muni bi. Bani bibi. Kan wa sabi we ni akohwe wate. Ya sa ko. Kantai. Anu nyame me hwehwe wo sa me hu. Anadwenu mu nyina. Na me yade. Se ko afum no. Ko kire nkoto. Ai ana ka me de brɛ wo so manhu nti ewe eno nyima ma me di wo fufuo enti funu kwa mentmandi enti mi dia wo fufuo ewe na asare be ka enti mi se enne kura meta ko che fufura sa brɛ wo ana mmire mi se de be pepa pia horodo wesio machi nyina machi bia brɛ wate afa brɛ mo wai makosie no so esie no ho na twa wodo kese no wo ma chi bia brɛ wate na dia o ko chiba na obo ho modern wia emfe bi ma me medina hwe untina meko tufun ko bia ka se na ma ko bia de be we wa china bia edieni mempa exercise akuma exercise mama yiko o ma me de duro na blew na wonom ye exercise ede na ye ka kasa ede ya eye dwonso ho aduro e na obeje ye sa odwonso kete so entime ma na duro e na me busa sa dwonso no wajai ana sa wo koso dwonso ka sinipi na nipa bi a wo no gina ha hunu dwuma a wodie woda ho no no abrabo ne nipa ban na se de wo sitie na wo de ye ne ma bi a emfata no nipa bi hu se bi a sei e na wotie woda so dwonso ana wajai die nkakra siade ne pina nipa no hu se wo to dwonso bi a wo sa ho yale ba tu wo sa ho yale na nso mfrim Johnson ba kra onwa no soro Johnson ba kra amanga nti wonwene ho meboa woti wonu mu se wugina ho ipanyin toto te sawo se de wati aduri wo Johnson kete so wonwene ho wonya ho akokodro sa de ba be pe oba na dabi enti wadwene ye wo se pinti asase da hokwa wadwene ye wo se hie bia na edidi koso ade hia asase ye didi koso owura enti wo pese onyini che enti ye wo sa manfo aduanan aduasane aduasanum no wo ba benya bi krache se wonim die firi soro ba ankoso da de che kan firi okwa no a wo ho sa cheke men kwa tia mete
When you are some. Whoa, 1 minute way. Dabi Afrakuma. Na sabi o say ye peduabiam na boabom ya na kwa bo frɛ te sei. Enti sa wo be fa machi kura na enti ade we. Na de saade we suban we firi hene. Ye no ne sai na amene. Sabi o tafra cha sabi ebru sabi anyado enam wa mpanyimfo atitiri wa konfo ya wie no na de koma nkanaman. Eya wo sese sabi wanya wede. Wo mpoku ya akese enti wo de woni bebo ho safo hene ka ba bia wo firi o. Na kai ntam edame no mienu ntam kai bohye bia mo hye me na mo niso na niema na wa hye ase a wo ye no me mpasa me ka me ho na akasa na wonye na se me makase wo nye be ma me pe o enti kwana kope oso de me menyo nya be ma me pe enti antete me wo ka che me ma be de na oni me ye wo ko ka che o ma ha wo twa fam so akọ Afrakuma Afrakuma nana Afrakuma nana wo so me fro bi hu se me fro bi ana Afrakuma nana wo so wo yale ana wo fro nim se bebom me fro bi wo so fro bi nim se bebom o se so ye hyehyehye wo frafra me saade ano no ade asam wo nyina ha na akoda na twa fam so me yakoda sam ne mani befo wo yale ana akoda no wo bi simeti wo ya na se wo wo be frafra me mpesa ade ano ze se wo fra me ade asam me nya de wo akoda no ntimi akanya sasam ya ntra wo ma akoda na twa fam so wo frafra ade asam Conceptual no hu de waye. Mama si hu. Obe so kwofo na baba gu meni ma ase. Mama Conceptual no manager ma baba mama me simiti me ne wari o mama ka bibi sia no. So de mama ka asem ne cho one watete no so no otete me okwo ma se. Mama ka se papa bitia no. So ma ne titi mo fi ase me se na ka Wo ma ka chira. Kukuru ni jaye akeka so be jaye. Sa wonya yi dia wonu na wo wale no be bien kwa be wa no krom ase. Ewo musa na so ma me wo se bibu no me wo so oti ase efise won fa won ne baby ejina no ma na se bibisa mbo se no ba begu me no anim ase ewo yes an so onsenye ewo musa so anim gu ase na ade bre me ni nti bibi won ma wo so so ne konfo no so enya kasa che kakra ane wo so to no fo akwadai wo yade konfo ya ne be sa ne yade na so kasa wo nwale no na se konfo yi wo ye obone a na me ya ne dai na wase na bra bokwa da bi menti ase mempene da wonu an wo wale no me so watale no se eto fam eto so hye sound wo wale no meka asim bi akiro Afrakuma asema meka kire wo nyina ne se na nsan wo nantie mu enyem yie enne na ne be ma we nam ha ade akina ne be ma we se nam ha me pa bodi na keka me pasam din keka wa bia be keka me ho me sropi emra ya wo nye to fom ene krom ha konfo panini ebe si wasiwa ento ono na ye wo kunu enti me paso ne be ma bia be nam krom ha sei oba poma cheche a ye wo maame mententa suo ngo fom na mde metachire ma e de afa enti mesaw eye me de sa ma abna e wo ha se bi ma abna tie bi mame na kira bi so ko gina ba bi na sameka wo kasa o maame kura kae na me wo hobi enti wo ha se eye me de pa maame mesi kuoma konfo me ne ntina wachina me ne nje no ho da bi o omo mame no maye eni de na minu ho mesi me ne ntina ne ene ntina china eno ntina me pia na adwo na wo kasa bebrebe no ho wonu misa afi na mesi so yese mia me kope be ma me ne betina
a wanya ho wakeka we me simpi dada nyina megusu meka de mafo abroso he said ye na sifom ye moabo amabunu no ano ne yenso mo fa nko akon se bi yenso be di nkuru ne yenso be di ho se kuro ya na ye kekere ye ntena se nyire hu nko na amabunu no aka no kwa be no mefa so ano ne ade a ehia menti a mefrɛ wo kontine me da se wasoma wo kan de eno ano no me bi betwam kwa se me no adwena ho se wase di se adwuma no nti se ne wo de sase mu yaba wo de sase mu yaba aja me ben so won tu ase me ni ho a ona be di ade nti me ne be kasa no aboabo amabunu nyina no na aja wo tu wo so sa do ada wo ma me da se wo de sase mu aye de aba ohene se betima pagya ye ho na se betimi adide masfo so enkunim a de so mo bosom kese no wo honum no ye mamabunu no ko pagya bosom no de bre ye wo kurudwam ya se bosom be dia se mu dia ene ani de mafo bechi ayam na boa frafranto wo honum yi wo tuko bi opebia ne ana ne wura fi se woni kase wo nimpom so na se wiase se wo hu kwansen amfanya adwana de obi de ya onipa kro fedi kwa na no ka so be ma wo ama me nka nchiro usu de nie wanga so be fi amaka nchi me fi na me ya de oni me wo fasiban be ya amaka o kaka ase oboni dia na me ho ye me de jimie o ya me nka nchiro kamisi o se o so ba be mo de afa wadam fi wa habi okay mo hote say bele kam no obedi nkomo nan so me de so adam fi tim ene no fa ne me ku trance ma me fanto ani ene nkasa ye kure wo me wa uni mi so mai komfo ene kure mu sumu hima bia odi anim ade koba ti se o mai komfo oni yere mene na kasa nso otu ne mehu na agina fikire mehu na agina ha no man ti se no ma emfa kwan mu enkwa na wo ye isem no ma komfo so be wale me ka o se dia o siro mai komfo akon wale o mai ya yo man komfo o mai komfo ene ne nkasa mame ofa we die ene se bi otia na meka ofa me metiwe kromo ha wa menkai mehu me makra ofa mentimi kan yu so onu kra na nsia se me tu no fo sanse aso meka o fi ntimi ndi oye na nya mwawa wewe ofa me dia asem na wo kanu minni na mi hu se na menka no kra so man ko fo waye wagya tun so be so ware media na nya efi no dem ko akotale dan ho na ochine bi no be yimba ko ma me konte hine me konte hine okori mu o man ko fo tim mefa me de hye enye ne basa enti o man ko fo mpese o wale wo ye eningwasia me no tu a anamo ekosi ye no mani anye ho je me ye panyini no me course na dance pa wudi adanse wudi fa akora yi kire ho kire me ne ekodu wonom ne no ma course ano anya me de wonim se bisi ne mente me ho ase sade na me sini akoda wetie pa me de me susu se nipa dasani na akwa sai me akira akoda no eno na me ba na me betena ase na me se ya me ne mo fa ase be kasa ono nso de obi a obuade ye me ne kasa nso so ni hawo opewo obewale wo timi mo fa ase kasa wi mbese me de no ma awade hwan ye de otiwo ya konti hine nso menya fo saa wo de wo fa ase a wo de me adi ba ko a me ne na tu anamo a ono no obi akora nim se me ne no wono hwe akoda na ne kokko se de sitie hwe ne kokko se de ne sitie wo fa ase kokko se adum akoda wo tu nyina so wahye ne dia no me dia me me dia me hu me sa no me sa mamu me sa mam ana me nya obi a na me fa se de me sitie ne nya obi a na me fa ade so hu ne se enye kokko ne de wale e suban pa baby a wodui ensem fata se be di watam ni pem hwensem a akora keka kire ye se krom ya afo bi tie buo be ne benya de amawo emfe buo bi ama ka me de menye ma adwene o
nanso aba ne sei wo de mentimi sabi mentimi ntwa no ngofo mo ye panyine okuro yi mu na yonkofa da me ne wontam no sabi eburu yakwai se honam ene yade bi aye modi so ahunu enti o adama wo de mefa ne sa na mame musa mawura wo pede wo peme ade we di ase me dia mememfe na efa ne sa se me dia mememfe we no dia akwaye no je se me hyeda ne kofie na niema bi ne akwankyere bi amde be ma no so timi ye nko ade a ene na me hu ne se wodi mu oh my comfort en kan sa we nipa me sino hojo so nim sire mi anya hwe me fa ne sa ne dia ya ne dia ma me ne nko so di kamia mi awe se me ne beba ene en ka wo wale ne mama se ne nka bebo wo my comfort suma bere wa sabi bebi o kohwe de se nka mfa ho afra kam ne betena sia kire no ko me se nya kuduru ho no mo one ne beko okay odi obekumi akora no hoji ho gina ho we de mesro ya man ntokwasem e di asumdwe ene nama menim se woni makoi nya wanchi amesro so de bechena de acha men so mene boahe ohene ba e wo kai de biku na ne tintin na ne se be se enye baako sina de bi papa wo abedi ade sum papa wo a bedi ade no ne fo domodom na muja hwegu ne tokwasem ni na no e be ma etu atwa penfo se de mo na di ne de e mo ni nko de aka ne mo ho bai boy wakasa pa meni aje wakasa ne mum no senya wo wugina menim ha esa wakwa we kame bunu ko mu sisia hwe won sama waka nyina no meni aje pa eso unse da achi bi no obedi ade me ahenka medi ade inyane sankepe me minyane sa kame ni beje pa ne mum no tumi no enhye bensa oni misem papa ne di ade kurum ho nyina no asemi obeka no ene ye ho memeni tumi bia mitimi nya wo hwesisia ade mesaw ne se ebeya de papa mu no bemre ne pekwan bi so ibe hum papa na so bu hunu na onane kase wi na ntiase ye adwuma dia eto betwa papa de na asem kanya de ne mmom no ne nkunya sofo no omo no masem ka de pa Wajase, it's so good na so na kasa. No so timi no mo, ngo ya so fo nyina kasa na ntiase ya adwuma. Yi beto yi ama nyina. Asa da achu bedi ade, meso bedi ade a. Na sunja ba kro no mienu nyina. Ene nkro ntwa e ho hye nyina. Wate. Mate. Ene me das. Oya ade. Papa. Mene madam fu yi. Eduedu mu atu anamo. Akohia dem ma hene ba no. Ai fe na henkan no. Na yehia na ene di nkomo bebre. Ama yaka che ni se samuja hwegu ne ntokwane a ekoso no. Ebese ni na to twa. Ne dem makoni e ba ko. Nso agye adi, agye atum. Na o kire so nde tumi bia ni nsa. O pa nipa tumi no ne nsa. Ti se be ya ke mehu papa. Na o kire se betimi ehu papa nso de agye se anajo. Ni epiepie mu afa kwati kwan. E de bepie community no papa. E di nkomo. Na amane wo ho no no. Hankai. Papa. Asema ya abrantie ni mudi. Wo hene ba no. Wo hyeda. E no pese wo dede wo. Na anajo bra de to wan kan cho se wi abra na anajo bra wo ka cho se bra. Papa. Wo heda no dede wo hweye o. Won tua se won kwan ne me baba akopa ya se mi ni ho a wona obedi akonyen. Se wo kone so ama se yi kwan be so me fa akonyen. Ni ho a akonya no obedi. Papa. Nkomo na eni ni die ne nkire se wanya adwen fufuo bi afa ye ho. Chese menya abotre adwudwo na koma. Kodi ntokwa na ehia yen. Na sumanum kasa ene ahobalsi nti no mewia na adwene. To akire kwan ebetimi afa so. Ehia papa ti ne nya abotre ma ye. Me fe wanya bone. Peso ya di mama. Na de ne damakoma so pa. Na me pese me ka be putu ube pusu ti se de bi onye mame. Yes sir. Beso ko de ma.
Na ukwa uno hene no ho ne ba. Odo ho be hyehye no. Na me petumi bi wo na me sanka. Why? Musu sembe no. Tete abakosem no. What say ye krom hanom? Obi fi hanom akọ. There ma aba asondwe mu da na so yen me hu de men kan twa wonponya de metumi aye sa de. So, metumi. Wo so kokumi ana. Waje me ho pa wo ho. Wo kokumi me bo a. Ebi bi no wa me. Oba me do me metumi akọjo ho pa. Se me ku ade na me nya afrim. Eye tumi na me pe. Me hwe nso nko anu oba ho yeso cha betimi akọji tumi na mame. Hwe omodi yeso ate. Timi aso sese yeso no, ye gi atumi firi omo ho. Na so timi esa de mame papa ko bebo abaso. Timi show gi tum na mame. Timi show. Odo asem ti ye mame wate. Na bi boni bi antimi nto. Me pa wo chow, ensa dansa yim. Miss show. Boy. Enye odo amewo ma wo pa dia, kasa de eminyo. Woni tu ewu pa na akwa wudi amenye. Na se me do wunti ade obeka bia me ya ma wunti no. Bede na me do futi so mamu akosi nkukum. Insida. De me hwa Me hwe ka chem so obeye. De mate. Obeye amame. Me da se. Ainkai. Ainkai. Ano ai din sa? Hey. Misro ai. Pacho. Misro. Nim say muso se me bambu kroma so me pacho dam ta me so bekumi. Misro mumu ame wai. Pacho mumu ame. Shy. Fancy. Sorry. Wait, Fancy, meba. Vamos, bra. Itu gidi ese na nkofo de guso ni. Acha. Omo po ku na so po abo. Omo pemeku. Omo po ku. Sa. Enso ya nanti ya hwema ye nhia obi a wonrema. Ye hia wo da sani bia opo imu a. Iti mesrew. Pomode ne sako nchi. Wati. Ni mu ko na wo ko no hwe ho su imam wati. Hu twa emma bema bia amfa ne sankan. Emo da sani bia amfa ne sankan no wase already no. Wati le meka cho no. Hwe ho su wati. Emu ubetimi akọ. Why? Bewa. Bra. We de fache me se me ntimi amfo anu echire bia. Menya ka me amedo be ko ukrumo no. Me ntimi ntu na esi, ntimi na esi ukrumo. Unim se me si ukrumo no mo a. Enye papa mame. Saso na me de ukro me su me kruma no mo a. Unim se edometu agusu no mabo. Ntimi sere wani di mo fache mo ate. Se me ntimi mfa ho ko anim kakra. Ntimi sere koda wo ko no. Hwe ho yi mame wate. Ye frame ahenkan. Mbapa ne dia ukruma. Oni ohene no. Ase da chama bi no se oto a bi ko ya na media ade. Nti mesero. Media metima fo adamfo. Nti free samre ye ko no. Abiri a wonya hwe wo fie no. Odo betimi ato afa ha. Na ba bia na ete no. Anka na se ho no. Obetima ba hwe mo se mo ho no ma. Nye din ko mo wate. Opekwa da se ne. Ye nhia. Why? Ahinkan. Obetimi akọ. Ahinkan. Wa mo mi di. Ahinkan. Oh, ahinkan. Wa shy. Wanchi. Benewa. Yinti me fro na wia no. Mpese me no din komo ankasa.
Benoa, if you remember no sign, if you remember who one can say, I said, Meniaji who ye. Menya bisada. Abedo prekope. Nanso no, abedo wankasa. Iti mesrew eni die mo a. Beso we me yere. Okay. Asɛm yi a wo kan de wonim sɛ enya ade bɛyɛ yi. Asɛm a wo do ano aboso yi, yɛbɛ de awawe ma na yi. Benoa. De me prefer wo na sɛ, wo ba pene so ma me. Me nim prefer sɛ wo pene so ma me a, anamo bia no wa mentimi ntu. Metimi ni meja ide komo. Wati? Pene ma me. Wo yɛ dishi o. Wo bɛka ma papa ate ase na me. Menya dishi. Kan. Timesro, ade we a wo kan di. Ti. Wo mu sɛ wo nya dishi. Me am gina he, me ya henkan. Metimi ni papa ate na ase. Nye din komo. Etimi sire wa ni dim. Wo de pene so ma me. Ka che me sɛ wa pene so. Na me ntu ana mo fa ho. Me na me nkoma me ni papa bidi. Go we di bia ba ko si bia so mefre wa ka kiro. Me sire. Ana wo no me, ka che me sɛ wo no me, ana ka che me sɛ wani nyim ho na me nko. Ka bi kire me. Nese me no. Se me ye wo yire an ka me pe. So me sro. Nyim hihye me. O de mami hu sɛ o pe me. Me do. O di sɛ o do me. Me do. Ye me pe tie free wa no. Me pe tie no. Oh, amani achi. Benoa. I don't want me to answer. I brought my bread. The bitty, my bets in a hacken wade. She, some may baby and machine nipa, my copy baby at it. Way. And okay. Yes, it's a nano. You don't have a coffee. It's shy. What do you know anymore? The coffee anymore, my. So, once will be bar, we must see what. Maunia, why? Benoa, you're interested. Benoa. Now, we. Oh, Benoa, only me. A free mra me no a papa mono. Me shed and nana papa biasa. I mean, some of on Mary, a Besacho. Oh, David, baby, so be on your shade. Not sure. Then I am a baby. Beyond finance, there be the tennis with a fetch me. A premier prepare me, a dear chibia and the sabia, me who are prepare. Mean to me who are the good India. Why when you say Kuma me one, me said I'm only on Kubias out, me fire on Kobasabasa. It's no Madame for me one, yet my career. So it's no. I said, me nothing can be. I think I've forwarded a mouth. I ain't kind. The dear son now can be. Miangasa, Mintiasi. I think I've for bisa. I said, I are your dobby sama. They be a hinkan. When you said they can near the baby. When your drama missing, we young from so send me meadow. Yes, I think you do a so. Penny for me. Sako show. Why? Yako. Pitchy, mammy. Sign.
Na musuda ina ba kuyi. Bi hu. Ei. Ta ba yo fi ka da bi de o be pede o kunu a. Nko. Ei. Asem penifa. Berewa. Uyo baby ya. Fi mra me hu no. Ehwe wo nyina so. Ene wo honam hu ni pedu ekura na. O sese obeye me yere ankasa. Ona me kire no. Etwa so obeye me yere ankasa. Ne mum no mu ade bi de ma wo. Pese eya ade bi be yo ho ankasa. Ne mum etwa mra oba beye me yere no. Me yi wedi a kire wiase nyina ma obi ehu sampa. Ahenkan yere ni no. Am decide night a kire. Dia. There be membro ho. Na betre ma ho. What? Enye ne bonus so en papa. Wo busa shayo. Shayi de so ni ya. Ahenkan. Na dia na mi hu yi. Obeyin. Ah? Na mi busa ne nsemfo akakra ni. Di pan ye ne wo mo nka. Anu akofa na ba ha sei. Na mi busa ne nsem kakra bi. Asma obusa no na maka mo ho abomu saa no. Ha? Wo pede wo ye kurom ha. Ha wani hira te se ya so ba bi. Afa hwe manim. Ha? Fa won sadu siw ha na fesi na ka se wala egbe. Aboda. Ka fri ase ko. When this idea actually, huh? There have been a while, dear, you ever saw what should I say? One castle, you ever saw what should I say? Yanni woman. What that? What death when you are be dear, Yamana yin. One other musu. Yes, sir. Huh? Nana, so better. Open. Yes, sir. Open. Mr. Winnie Dimo. With a Mr. What better? Mr. Any Dimo. It be CBM. Kai get free crime han who say ya be go crime ah why dey ya dey go ah Ofa mi ni so wo ba mi ra so adai ni ma wa fun fa akoko fun ofa to bi o tin ya je bi ana ni o oh baby asafa fa bro akwase asam kwa na baby kwa medwen ho amenti ase mi ra wa adai na de ka da bi kwa na ahenkan ya dura wo kodi agoro wo kwa twempena Nana bay. Wa wani tuase ne kaida before kuro yanka. Dabi. Na ho na wadura wo kwa kwatwempena. Wa badam. Na ho kura asa kaida bi o de na ba kofo ba kura afiri ho ba ha ba ya dan. Se wan hyeya na nyina sa asem wesu anka me ko nsia. Me gina sa asem wesu. Mama na konya ayeden afiri ne nsa. Mira fa na esifo. Eno anu no. Therefore, e de mi nkra no bone. Ya mpanifo ne ye kan ya asem se ye pa ebe hu ntine ye kyekere boa. Ntina wa pa ye se yenso ye ntaa wachi no. Yenso ye taa wachi se nantwie ni achacha no. Utie u na yachi mi ohono ma na akwasi ade. Ene askona asem. Askona ba ye se ni kokoo na e wonhyi ayeso ho no. Akwasi ade twam bode ani mu kwadu nyina. Nti obepe odefo no de ato nanim. Enam se aw. Se ba sa ade ne na ye mpanimfo ana na wuyi ye ne akwasi mpampanimfo. Bi enti na wuyi ye na boa no hwe nim. Enam hwe ye na me den. Mitutu bibia nti kachuka ebeba nyina no adaro ma odefo matwani nyina tie tuko ye na ba ya ifie boko boni bia nsifi waya aya ya se taja mu na no odefo wa asem ka enya odefo badaro ma yo de nja wasi nana uhu mawie ya ade am de mani akohu na wie no de ensesem de mani hu na de mani akohu ene sen wo ba ahenkan awie me se me kwa me mefom akonu mena me duru kwa so a ahenkan ene ka da bi kromu ma ba ako aka tar mu denden me ba ahenkan na de mini mo ba no wa wani tuase ye ne ka da bi fue ye ti ado anwoma so denden aden so so di agro koko ha e ma ne nyansa me makasa che no ho pa na wo na wo ba no no fre na kasa che no
So one way ya, so same way or day bay. Every time I could day, everyone sir. What's the American? What peckrama that quaff master Kai Debbie? Why be soon ya me or honum? One you know more track cabin. Track cabin and no more. Ahinkai. Papa. Eje musuo na pese do bakui. Oba be na woni just am ya no. Papa. The emergency and a catch. Against any who on so bomb mama. Ahinkai hwe. So enyem sisi mu ba no wa. Ahinkai. Me twauti. O se mani abo. Who say Saturday before no. You know me tracker. So what has me catch you? Papa, a woman said the agency catch on and credit. And so, Papa, a your door sem. When you go, Nan crown so what's so about what the crown one? A gentle won't catch your papa. No free yet cheap. A cook, kind of be. Go for Baba. I can. So, so, door, examine me in Tennessee General Bar. The Macan. Seni panya sumya na de utiatu no so agency so na no true pa o e bo wa no so be catch papa obi ahu yo na meba no dwane papa ade she ade utine fi ade yo ade obi bia be so na wo ye am dwane why aha se wa with your son now. A metis a mofa. A dinkumo. I can say, a yahinkan, Wawa hinkan. Says you are cock, I baby cool more. A cock of far by our so you are in there, cover, no more cold, but say, no, Baba one. Miss Madame for no. Matilda can't show come any favor. Nancy Mother can't show some money in a hole. Amponsa. I ain't counting me, yes, sir. Obi amene na hihya ware aye be ware na henka kwa so nim abakwasama da ye ne ka da bi twaka bai se wa tu ba so chem se mo fa twa ntro mo fa ni bi se mo ba obe kan che se odefo so won pini ma henkan ani abaya no entna no ba ka chem se intimi nyesa tna wai na mo ni na ho ya ma kan biya biya ko Woni ahenkan na kona kana agada we sawa mesi minnu hwi wa na o hwe o dia menu na makache o ba gina pesa mi kaju de mesi bibia ni shai ahenkan ma kan kan de bi e de asem ahenkan mi nam kwa so ba ho ana se wa hu mi a shai mama kama sem hu mi a ana oni shai mama kan ye na manya na busa mi sem kwa kuma yin kwa so ni manan kasa mekan henka nya se ha ye na mana me kasa enya pause bue na je na bue me kan we na bue shai oi sawa miami ni e dia asem na wo henka me ma je saka me misa nanso nsem bi koso krom ha na metete nsem bi na me bisa mate sai so wako kai da bi krom ho eni abaye bi hyehye ho henka no krebe ni wo Shy. Papa's one baby. Young Kono Jamore. I ain't kind. Not just a demeter to me, no cray. Said me bano. Chia. Next winter, mamma him and me country me. Let me who Adam Four. Only me bano and fast will be also. If you say, me per se will be a better than me bano. And only an auntie. You know, wound him and so one pump of more money. I ain't going, Papa. One out for them, good in the castle. I found my brother. Said, no more, no one. So one threatening and 1 year. Akola papa wona bofo no betwam e mo ne nante bi
David Papa, with a Mr. Winnie Dimoa. Shy me uncle Precope. Nipo Jimenia and shy. Sister, so try uncle for my papa. Missy the Majiminica cry. Se bibi to tima wo ho a me pese oba manim be ka kire me enu na mihia me pese me ba no eye akura papa me pese bibi be to Pachorati yati e da si bebre na emo me pese me pie kakra na me hia shy no go jame kakra misro mate ne me nyame ja monko Nante. E dina dima be pie me fi ha na dwi. Therefore pacho we dey nkwa ne bone. Se fi kai da bi krom. Na nsu ama ne ntokwasem. Se kan tokwanko an ka eba no. E bia nke kura sekan ene agyan. Ene nke ntuto sumu nso ma anadwi sei. Na ye therefore ho eye papa. Ese me fa asem embro. Nti mai bai. Otin. Therefore Abrante, tenasi. Mama kwaba. Minu se kai da bi. Ke yene mu enti no yi. Ye di enti na papa kin small sa na bi se bra nti. Therefore mpacho we dey. Eye papa wa emre kakra. Na me de makoma so ade etu na nim. Na wagya tum so be ya mame. Ni nyina ne se ege ntokwasem ni moja hwegu a yekoso e we ye kai de bi ni dem me enso ani ntime yetu no che me se saade a wagya tum na si na no yennom asumdwe ebu abako ana no na me ba ni therefore we dey no kre ya man ntokwa e ba na ntokwa anka ya masa no we ena sanse yinim se ba ha imu a mo bekunya nti na eba esumu no nti wadaroma asumdwe na de yanam yo matime mo kwa baby eja mate asma mo pani na sabi yin ya ye pani yim ti se bibi sa na ba sabi mo mpanifu am no mo dwen wo ahimfia nti no meja mo kwai ama mako na mafre wo mo no mo tenase ni asusu ho nti bi si bia no beto mo nkra na de o se e ba no me la ba beto mo ni da mas meja mo kwai mo mako therefore ni enso das ba otin ya mo kwai na nana wanu kwa ni ja mo sebe na busa ko oh so mo simu da asum due ne bai nti no onye mo ana mo boa sei me pen for mo kwa ba we die enu anajo mada menjujuna mo eminya enkra free kaida bi hine ho na sam tintin tichi ande say wo hwe bebi asisi ya pem so kwakodu no a obese woni me ennom asundue mu abua ti okan na mse yo mate na mumu no me wo mpanifo a me no mo wo ahimfia o sa me tu wo manim na yebobo ho ti no de besi bia no mema wo mo asonate ti mo ba ya na asema da wo no nana madi wo ho yaw papa wa mama di wo ho yaw ankasa ah empanyimfo si pepe ni adwen papa woni tirim no ene gya ne na yo bebepa no to de wo ye ne sen ah wa woni tuase ye ne wo mo nka na wo boa no aba okurom ampaso aso no wa gya no ma no ko ada ne wantwa ne ti ana de boda wurokura ne yansi na boy ah ana sa wo ba na wale na wo ko sa akuro no sinti ena gya ma no ko ye ene anya adwuma wo ye pani a sabe wo tia himfi a ye ne ye hyemra makroma ne nkwada asua ye nana mo amutu utu yi sa wo tete nkwada wo betam nem o Thomas o free nana adwen na wo de ba ye na adwen pa sanse mpanifo so wo ye mensem bebra ye kugya wo so wo ya adwen papa enne ye de ekoro ye ne ntiase ye ne bukuru ebu man so wo enti nana sa wo mo de sa adwen na ba medie
mejitum esanse sebi ebru nana sebi enyado ensen patra pesidua so yehu pani wonu wo pani ha me yehu pani wa o therefore wonsom oni nipa na wiase a yewe o therefore manso twen etisa ha bayira mena obi ntomu mfa no hu ni da meka dia kosi sei wiase yetie yetene noboa eja kosi so enam ena eja benten so enam nana eka bo my friend so koraban ebetimi atu odumpom biara enti yenya mempene no na wo therefore wada roma for wadwene eboa na ye kuroi entumpon emfa na ntuma pamfra ni ya bodi se ampa osi ade yo obaye no abese ayo enti therefore wada roma wama medju hu yeye papa ento kwesha ase na na totobo penso na abepemene na ya na nanom a wo mawu ko anse do etise na na ebesisa saa omre ya ombedi na na ho ya papa anka wo dan enti na wo bo nsem se hwe kwan ne tene kan wo yere anka be hu se achia nana ntokwa no ye be ko akopem se ye be free awufo achia se asam a wo kan minim se wo nsonso kura dwen pa on se sebe ye se chame wonko no minchi osuba mum yedu na monam ekọ na kra nti wo sa dwen pa bia ni mutrim Oh, I think no, do other way. Papa, baby, how? If it's one pa, me ban. We see we trust it in one count and our two one. Papa, will ban me. Sasibu one ma, will be me maka. Why, Mr. Papa, what can we move? And run out to con. Bufiana. Kada be hini smane ba. Ba me ho. Mas mi nyina ne se. Enta wada ya no montem no. Mo seka. E kan bom. Na me ko tu me penifo ani mo. Penifo no se. Na dia o be peniso. If say. Enta kwa mo da ho fritete. Ena me so na. Esu betwa. Ameso mi hu se. Ke kabu mo. Kaye. Papa. Sasa mi da hoidi no krim ni. Eye mi ahenka me gina hai. Ade ha me pa. Me dwen ho abrebia. Papa enkusi da ben. Mesre. Ebe yanka wono muntina siye. Wono munkasa. Se de be yi betu yi. Simple so mo hunyansa ehun se die drum enya de ometime die sunkunu enti ni mre duru se mo bai na ase mo mepa ya chew ne de chew mo papa so hu se omo peso mo do mo ebe hye ya se no enti wo no mo tenase woni mpanyifo no tenase na mo fa yie ntu yie ne bo papa se yie tu yie a me ni mpefe se ye no mo nya yonko yie a bigidi se ombeti mabehye ase woni pefe se ya hinya ikura ye no eso se wo modie ikura tumi a krobia nkura bi wo kura twa ho nyina ahia tumi ikura na so eti mesre eni die mu a oni mpanyifo ntenase na ono musia konya yi na munkasa na yi ento yi memwogidie se so mbehye yase a ombesom ye ombe ye yenko a ebedi wo so ne mbu papa ebeye meniji ebe me depanse da achibi no simple se wonti ase a na me bedi ade a wo masifo nyina beye memenko a ombesom ekroyu ti papa wono mutena se yi ekoba ne sa ye hu beye de ba yi mate ayenkai papa afina wo se me nya san wo buchim no du trim papa wa ya de ba Say dadako prata bongu tu apre e mami e pri bom oja
Oya! Ah, sana ku ma bre. Ai kai. Na we suwe. Adasa. Musu be no bar sa no. Ko anu tumu wate. Hen wan kasa biim ko anu tumu. Sewa mama aduane. Patwa, mo na didi. Kokute. What is this kind? Behwe, mo hen kan no. Ana ko fa oba Africa da bi. Ana fa ben. Ahen kai. Mujira, what is this kind? Pesi ye ko bodu kuro. Ahen kai mo yara. Mo pesi ye ko bodu kuro. Me yanko. Na ne panifo. Sie ti kokwa ni ma. Ka da bi ni ba na makofo be hye fia no. Sa mo mpa de tutu mpa nunu a. Mo bi ni mpia nya sa. Etuo ba to pare. Na you ni pie. We ni pie. Sha. Kate. Ye ba kasa. Kate. Yemfa aprekese yemfa ni hahan kwa aprekese so afie. What? Ya tuwa ya wanhode therefore. Sabe emabunu. Wo mo nantu pani ye nantu fon wa egumabunu di. Mesere wo. Akwada no se dem ho no a. Yini mo mo. Nhwe kwase afọ kwensani nhwe kwase so wotia no o ka kire. Mesere mo mo makoma emrafo. Ne se de mo susu no sa na ti. Aboa. Oba bi ani ho a. Wo se dem a. Aboa. Bene wa mesrew. Me ma won san mu odin. Se wonya de ho ahye na wie. E den so a wobudo ama. Wo de beko. Na wo kwa wa de no. Ama na no. Abro. Wo pekwan bi so ayi sa komade ndi aba. Enu na tumi wo mu. Ise ne bebuae. Bebuae. Me de men san kosa akrom ho bi mu. Ka wo kan na bene wa na men san kosa akrom ho bi mu. Ah. Pedi kwate kokoye ade nuka so onim se me kwate na hyehyɛ ho ana minko bi benewa ni nyina na se eye tumi na ye pe o tumi na ye pe tumi no membo no mantungu what shed my panasia wie mesrew benewa kwa ni bisa ya kwa ya ko fini ah oi ti opre e ba o me be tin se ma pa pe ka chro e se mo kan nyina me mate o mo so wa kan se me bra chro de na so me ka chro ne se e ma nu hu watese e ma ni hu e be so che ne so ne se wonu se me me da che hene se mi nim tata na da che ma be se oto a na me di ade na se be di ade a wo ba mi futufuo se ye kwa ye banyina wo kure na wotumefo so me chia me tene a ni nyina agina ho nti mesrew wati ade ntia me frɛ wo ne se e pese ukugya me bene wa ho boy na jina boy wa biem ada okay kina ho ne timi ah enju ko ka chene uko ka chene na me ka me kire so be san ada fo wait ciao wa hwe me san wo ni madam fu biem opa ko ne hwe etimi no wonam na ye hwa so nti wompe me ne wonam na ye bo ye hwa so na agije wo so ko man nti wompe efe na wo de ko ne hwe me san akofasa akwa no ko tenten no wati mebu poni bia
ɛne nti na mempa adamfoɔ bi aka wo nkoa no na daakye no sɛ mebɛdi adeɛ a menim so bɛtumi ayɛ me fotofoɔ wɔta sɛ sie yi a ɔdɛfoɔ yɛ papa ɔtumi fo sɛ wotie a ɛwɔ sɛ mete no nyɛ sɛ ɔbɛpam mo afiri nkyɛw ɛno no nyɛ mfomsoɔ bɛnɛ wo a mepɛ no bɛtumi aware no na daakye sɛ ɔbɛyɛ me yere a na memedi adeɛ a wobɛtumi ayɛ yɛ fotofoɔ deɛ ɛkyɛ wo yɛabrabɔ mu bia woateneteneɛ ɛna mempɛ no masa yɛhyira berɛ no ɛnti yɛnkɔ hɔ no yɛ soroko paa hɔ yɛ din hɔ da din opie ne wɔnomɔtwe mu hɔ ahenkan ɔwɔ ade papa de ma me ɔso wɔwɔ adeɛ bi de ma me nti menkɔhyia wɔ no yɛhyia wie no yɛbaa wodie wo ma wo nsa bɛka ahenkan to wate aseɛ hwɛ sisie no dɛfo tumi fo wopɛ sɛ wɔyɛ madeɛ ana ɛma ne haw ɔno watu wo fim papa no no sɛ akyia kwan a mene na ne bɛtene no wate aseɛ nti deɛ memɛka no na tie memɛkasa sɛ de mapa akasa wate aseɛ yɛmɛka wo kurom ha bia ne yɛ hɔ ɛnka na woha wa yɛnkɔhyia no wa yɛnkyɛ ade ne mu ɔde o hyɛ dɛ na mekɔhyɛ yi nomɛ ahenkan wode nom wayɛ adeɛ paa sɛ ɔde baɛ hyɛ dɛ na mehyɛ maa mu ɛyɛ kama bia bui na gyina bui ade na ɛdɛ sɛ sɛ bɛgu suma me ahenkan ɛyɛ ma menwie ansa mema hyɛe nso bi wobɛkumio bui na gyina bui hyɛ asɛ mo deɛ Mamãe, olha, Demi bebeu. Oi, kakra. Debi. Edo. O de no minim sɛ de sɛ me na me hyɛ me de bai. Da sa kokon. Angan. Yinka. Angan. Chai. Angan. So my dreams all the bet me I am miss yo. Me want to show the mama me to me in a free me so. Cause any panya some yana do tattoo no so. Me want to round the mama me power in a free me so. Ready or that you sure me power. Ready or that you sure me power. Benoit. Shy. Wait. Sorry. Sorry, man. Benoit! Oh, wait. Benoit, wait. You can't remember me. Oh, he. Benoit! Go, my dear, away. Oh, he. Benoit! Sorry. You go, my dear, away. How are you? Come on me. Oh, sorry, come on me. Benoit! Why can't I be home?
te say we die say chire boko de na chire boko yo na ya ka ne say wo panyine kofinti so obeba hanom oba de na obai na what na say that by ho na jai asidan de mi hu bi de ne kakraka na ebo henefa she yadna bantam kube na si sa ena sa cha bi afu na chie de otuadua pa sa wo panyine na nkasa no nani ate kwasi se kumemu ho no ade waye ho no nyina akere se wo ye nipa wo makom eya kono waye ade se odi ne bohye so ena meka no ni nyina ye honhom adwuma semra mo wo honhom yi so bi ya ade no amfa se da ma etwa se mo kɔ ho na mo kɔbusa no na ye ka ne sen maami we ante fie pokua nana finya bi afie pokua de fia ne ba ha no de ba ya no na ye quiet ye ko ye ni anso enti ne ba no atwa yade na ne da ne so ni nyina no wode aseda fia ne ba ha na wono wa ya brasa nana ha me bo ei nananum abakade nananum betru nananum ye madam wase mama meni mu ase he enti motete ha no anya bia ma huade asiwe ana mo hunu nana ye hu moye sex krama ya moda semna ho no mo wani nanso mo hunu ade mo waso nanso ye kasa monte he dama fosuman no awo mo hwehwe no ene si ha no nananom edi abre yen sɛ be ya nananom ni onyam beda dinti etwa sɛ ye de konsu kesi anim ne ye kɔhɔhoro ho na timi ka ye kurodua mu na abasobodia bi aba dan ene ye begye mo fa mesene Video that you show me power. Video that you show me power. Video that you show me power. Video dark on my pan never shower. Video ni junk son of the brow. Yeah. Susa obeye metamfo Osha me bossa obeye medafo Afe abana say na waye me say yo Therefore nto chia me na tie me e baya mama na hungro so ni bra ensoja efiti tintre de odoma kuma de tra asase we so enyina nim se kro na ewura e wo kontre na okro na niwa eso wasi maso na mani guso heta ehu ade na meka mani guso na metensem ne me mamoti ase se kro ni dampan enna mo fekubo a ubo yenti kai da bia na nafo ama okwan mo wura kodwe mu ha emu aso ate se ye man ye kuro mma ni abosom tiri asundwiem yenti musuo bia enne
suma aduasa nyina tu afiri kodua mu a ogwani dampan na suma anyi wasotire na me hwɛ han a kuro na abɔ no metimu bi mini baabi kɔ eninti kuro na wobi na wie bi sebuso hene ba ni ansuo ka hyira ansuo na sondwe mu a ɛbɔ ka nkra nyina eninti kwam bia na sɛ fa so akɔpɛ suma ne san ba no ɛto gye mu a me de Maybe that you sure me power. Maybe that you sure me power. Asɛm a kɔnfo pani abɛkan ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. Nanso mpani ya ne ɛka sɛ ɛmframa ɛfa ɔdɛfo ɛkɔhyia mframa. Na baabi amframa mmienu nso hyia no ɛhɔ mframa no yɛfrɛ no mframa gyampantu. Meka kɔsi sɛ onyansani bɔ paa onyansani na ɛsaneɛ. Sanso na sebi ojimifo nso bɔ paa jimifo sane die nti na onyansafo pɔ yɛfrɛ no kɔntɔnkora wadawroma meka kosi sɛ kɔnfo pani ɔno ani kuroi aniwa ɛyɛ abrante bi na ate ahwe nwura ma ke ma abrafo akɔhwehwɛ no na wei akɔyɛ nananom die wadawroma ɛmframa na ɛfa ɛwɔ sɛ ne mframa hyia eti yɛmbɔ na yɛmpin kɔnfo pani na yɛhu kwan a yɛbɛfa so a kuro na etumi no ebesan aba nyesa na ye nya kure tumi a wadaroma ete sa atosode a hwie gu kwan mu obi atobia wontwi aka etu wadaroma wadefo fa ona si fom na yentwe me konfo pani na yempe ne sibra aha wubu me sen mi ankasa abusia pani ko nsia no wubu me sen me na mdu si akonya no so me na mdu si akonya no so wo fo obi katapa so no wanka no ho a eno nkyerɛ sa ankɔ no ɛkokɔ na mpa na ye de na ye Safia sukwa yakwa ya pa ya mensu atwa ho ahia wo so pu odwan hwa wade wodwan hwa asa wo kwati nyina na abɔ kofie na kasa no wadwen nyina ye wodwan hwa adwen abaye ya bobaba me kwato one ahenkan wo nwuram me beka kyerɛ wo wampɛ ho asma ye bɛn anka wo bɛn so atu ye ɛna bɛ sɛ wo dam wo yira so afiri hɔ so aye hu baabi ofa so ye de ɛkɔye ni nyina ye pan Oga sa o tell you say, and this is Sibi, Jemmy Banny and Lemon Jim. No, I think I'm a friend of Kenason. Now, Sadanoa, Sa Assembly, you know. Kuma be car, be down with you. Lucas Obana, a young pack. You many bam Hosono. No will boo a down baby. Oh, poo, dear bed, and dear bed, and will poo, now will poo down. I'm not so will poo down. I was your mate, you are going to see so. Say ahenkan wo se nana ka kire ye se ye ne omunkambom ene kro ne nkambom ahenkan ware a wokɔ ware hɔ anu ntina o se ye ne kai de bi ye nkambom no na nana hwɛ bibi ye na wan hwɛ ni ya unhu ni ye hwɛ na what therefore akwa ne bofu zini wasi den kwa sa ahabayira pam no abusia asem etisi mamen kasa ebe abontam bukumai whatever wadama sebe de wo sua wasa no wa hu sa no wachi anepa ya de ya tawachi na de betimi aka kire woni se sebe de otwa sa wonim se na chiachia hwe ne mpanifo ni nyina no eni omo nkasa na de ne buafo bia no wo mre fom na mfa so ndwie mre ye na sebe nkwan adwoa ano sinka bi hwe mama kwa ba ejo so na na monantisi na na ti wani mwe awa ho wu nutu ye ya bisa bi mene afabo no we de na wadawro ma kure ye ti nyina enum kure ye down na se so men ya odefo ayire wo ba pa wani hu dwuma amaya se kure bebo na kure ebo ahemfa ne ebefa wankasa hempa na nka wo betena nti yesra wa di hu dwuma amaye na suman ba bi okobi a wa akɔfa ne bra na o metena ase asumdue maye na wadawroma yesra wa oba pa abusia de ne yafunu keka no aya ne ni asresem o mai konfo wadawroma de ode ne kraman no oni nim kwan ofa so yi nanum dompe me kan kosi sai so kwa brane na ayira wani pia ke tu abrafo agu nwuram nanso wenso de akoya mframa
Enframa fa. Ene mframa ne hia. Wada Roma. Won so na wote nanam kasa. Se mi mpre aduasa. Ye ya hwan ni na hwehwe nyansafo. Ano se ne wa wada Roma. Ye hu bibi. Na nanam. Emidi yem wa wada Roma nya sa de a. Yaka. Wasa memra ne de. Na so se munyina mutum ne hwe mense nifa so a. Yesu kire na woji yenso no. Eno de sena na wo kasa de ebedi ho ya wan kasa he na wo koye ehe fa pa na akoye nto atuma tuma mesuma de ayira wo sia de wo sia da besi ya se be hwesuma ne so wotumu da na sese e ba ese na no wada no wano nyina de ntotoro wotumu da sa komfort tumu da me ye befa suma nko me ka mo nyina maso ati mo mpanyimfo ne modi me hwammo se bi na no nchia wo bedwom se ne tachire mo fuma me tretrefo ene na chia me na se na kana na fa adwere na kama amfua no so a kana beboa mo mpomanti me anyi maso tire mo si maso nkama mumwa na me mama swate se ne muhu se wisie ena mo wie ma datana ensato no sanate o me na mo dam fini me mu bi mama madam sebi nyado empenifo se yeso mo benyansa fo yeso mana mo ntente nana ne ye ka bia nana onti wadama yesrew yi bibi ma yesan se wona sebe wote wo mkasa netimi fo mo braban enye sa yisi kuro yibo nana edame na intimi nkwafu menene mo ntwe ne yiri betaba onkwe yebesi bia mmati menka so mi ankwe yo dikan mini kan se so be den enwa ba abusunya Video that you sure me power. Video that you sure me power. Video that you sure me power. Power. Video that you sure me power. Video that you sure me power. Video that you sure me power. Power. Panyu for shia. Ya shana ni bram. Ni nya sa kai ho yentimi ntina. Ye hiaw. Smadia se twen ho shia. Munamum ni ba bia mo wo. The yasram say etia frama baby otie baby odua baby osai ene ne trabia ne ho ye hia so san ba na chi be fa ne man yesre so munya ne moa yesre so muntu abone fo so samayen ye pega sa ne kira mo se ni pa bone fo ni pa sisifo ni pa okuta adwumbone awo tu atia from asie ye sesa muto won so wura mayan munna no mutu won so te bo hwehwe kura ni gwase de nana no munna no wo so aframo So my dreams all the way to me I am miss yo. Me wa kusha wada mama me to me in a free me so. Ida anonymous. Since set me akasumai. I what dem man. And afen so ye ohene no wo no. Me ba hinkan. Komade na ne man to me. E man ahoden. Mutimi de dakro na no. Eno so yen saka. Me na din komo e ya ye konfo. Nso a kire se kwan dawo mai
se dwumadie bia epese di bia no betumi atu ho anamo ne papa nso akasa o se kwan da ho e se kwan da ho yen hiko na se no tayechi enti no amane e wo no tama me frɛ ma mu hia me wa date hene wakasa bebre na empenifo se otimi fotimi wa obro ka wafo beti ana yeka abrane a ye ne ye abrane ni bi hwe mere ma gina hoyi na se ne so musuman ene ade na edom kuma ma hoode ne nti na omutimi ye kaka bensam de mafo e wo ye so na se nanam da roma ne twedi ampon ayi adom na se ensa ko musuman no na se kuma de no kuma e ya hoode na mo ye de akaka bensam na bedi ensam a e de biam ne ye hwe ye de pa ne se mama ya kwan se yintu mu so sa ye beko nti mo na ehimonim ana me da wano asi ye ko bedi hu duma echi
my dreams all the way to me, I miss yo. Made me walk, cause I would mama made to me in every miss. Cause any pang is something I do, tattoo no so. Made me walk around, mama made power in every miss. Made the other gesture me power. Made the other gesture me power. Made the other gesture me power. Power. Made the other gesture me power. Made the other gesture me power. Made the other gesture me power. Power. Made the other come up and never shower. Made the any junk or son of the railway. Man, so obey me time for. Also, me boss obey me do for. I pay a band the same now I am say yo. Man, so obey me time for. Also, me boss obey me do for. I pay a band the same now I am say yo. Many other gesture me power. Many other gesture me power. Many other gesture me power. Power. Many other gesture me power. Tatia, come. And to where to come have a card before after telling to Papa. No way, come on, and to where sick Romano. Card before I swear your son to Pat. No, come one man. Wait, me, family, what the hell, Begram. After my sister, and to where sick Romano, come home and stop. What the way Jimmy Papa, so as a share possible be with Honomo. The Nipa wo ba was a million. Ya tena fufu mwa na dani ya kwa ye. Ya didn't call us. Naturally say. Omo sheda ye nkramai. Eno mo di dom. Don't pay don't pada ye. Ni na you therefore. Once na ye nua aka. Ebusu apani ka no. Konsia na wadi aduru. Beso mufa. Mufa. Train.
Papa, I can mean, Papa, Casa, Papa, baby, Papa, So my dreams all the bet me I am say yo. Me walk cause I mama me to me in a free me so. Cause any panya some yana do tattoo no so. Me walk around mama me power in a free me so. Me other sure me power. Me other sure me power. Me other sure me power. Power. Me other sure me power. Me other sure me power. Me other sure me power. Power. Me other come up and never shower. Cause I mama me to me in a free me so. Cause any panya some yana do tattoo no so. Me walk around mama me power in a free me so. Me other sure me power. Me other sure me power. Me other sure me power. Power. Me other sure me power. Me other sure me power. Me other sure me power. Power. Me other come up and never shower. Me any junk cause I never row. My whole fainting and me bepower. Man, so obey me time for. Also, me boss obey me done for. I pay a band the same now I am say yo. Man, so obey me time for. Also, me boss obey me done for. I pay a band the same now I am say yo.
He said, I never be. I want the abba to say, they feel nice. I had a yamia. Yeah, we don't have a bomb. They go to the womb. Then the mission say, I haven't every year. And boy, son of a chick. I'm going to want it to 10. But you won't make a baby and chair me. You see me in the palm, in the palm. If you Kai Devi. Kai Devi. I didn't tell my better up on say. Obana, I'm wine the Kai Devi, no, none of her pa. I'm in a poor banity, and I'm no home, and we'll try me sweet. I'm my better up on Ah, Devi. A year we are in the terror. And I imagine if you was a choice. Ah, send it some tea. No, in Trimusum, sir. The veteran Graham, there my four, and a mamma Dianity. There my honor me free. I want me free this year. But who's a free dama, and waiting a me down. When the mamma Dianity, Copem send an animal kaime. Oh, mamma, Sabbath baby, it's your mamma so. Anything way. Said a bear, and walk as you moon Graham Hano. Meeting me a doom or something. Meeting me a doom or so. Tino, the baby, mamma, me nipper. None of me a damn was say. Second young moi. Sank woo. Wait here, Kafra. As so free diamond, as some I catch him, my boy. Medasi be pray. Boame. I saw Boamia. Me a dish here. If I'm a kind. Papa need the idea. He said, what? I did not to me. It is so any demon, so Boame. Na means, sir, a cut to me. Diana. It be do a sukunima. A young me mindful now, or Mama Barreton, any woman swap Macoy and Quab from. Meet me a woman now. Meet my show, see. Now one saw a young one, Macua Sajo mobile. The Massanya me my beam, to Miss Sereni deal. See Seattle. It's all Boame. Miss Row, that's all Boame Susua. You may really free to be a da.
we wouldn't feel the beer done. Near me do not call my fear. Minya bu tegusi na be. E wa yi ba o se. So wa hwe ya we. So wa hwe me do wa se be ka so. E wa yi. Anya gudi ase me pa gudi. So wa hwe ya. Me ju ko fu se wa se be ka so no. Shebe bi wo.
Two mine away. Two mine away. Come about the fiber. Come. Come. As one a yin carbon, a pesa. What Panadam over here? Munyai, Miss Munyai. Waba penny name, Memoaqua, Penny Suabay. Ah, Menao Casasa Chemeno. I will say, when a poor Chwadier. You drop on poor hoop. Shama me kasi bichiro. And then near to say, and I did it. Sa. As Oban and Topa. Mamma Topa. No, Mamma, what I said, we are back. Me catch now. Send me Sumana or Viano. Suffer pussy baby. Na ya job for Fantos what to what about. I also to me 20. What about? Who refuse and non pay. And then Cassani watabemu. Now, when it's written one son. Why do you say at the end and a copper and can see my fee? Was Sukonoma. I come forward a bay. I'm running a quack on Suku. Now what Henefa? Ye quack come a cogentity, now away. I ne when you meet Hanamu at no papa here. Mamma Casimiro. And then the address is so, and I'm a motium. These are the short time. Adia to me now. Son me by Yan Baba here. And the shin ye. Seminishia, me what to say. Step up, no money, I'm no the best. Not go home for my no better. Hey, also watching. Why is that until you? Mima, what's here? Say the brim, Nanny, Chairman, never shame you. Well, Henefa. No, never see any. What, Johnny? Nandabia me put you on a bobomia. Not quite what fret. Whoa, Eddie to me now. A young baby out to be a minute crattoy mount. How come on some for? So the share come for colleague. Yamini can take on Sio. Amini Cosia Wakesi. When you never see a kind. What friends of Pachane? Amini Bosso. Emma. Wama me poor fool. Yes, I'm a portrait. Me. No, me. Mon femme est ton père. Monsieur. Oba me etin komo.
Mami nya omu gidie na so di me hwemo. Se wo na mo nyina wo ye mambofo me boa. Wo ba so be bo me ma me boa. Boa he. Dem masuma na be hye abedi mo no. E me kuma den so abedi wo no. Fama me. Ayenkai aguru bi na wudi. Na fa no twitwifo. Bia no onsa beka. Me di agro. Boy, so mine away. Won't say to me, be to me. Will be now woody. So mine away. You don't bet me, I me my su my way. Get my su my way. Away. Walkie diggity. Walkie diggity. Walkie diggity. DNS. Walkie diggity. Walkie diggity. Walkie diggity. Mentini me biase. Hey, Eddie Assam. Oh. Oh, Minia. Oh, hey, catch it. Oh, there towards me and Cassa. Oh, who plano. Oh, who plano, there we are. Wafa, blast a bit, Minia. Willie, Madaruma, mema, a mema de Assemba, Nina, Yesianiaka, Yankasa mema, no question a woman say, me free crobacuna, a toa, a crow is an ampetia. And it's a woman catch me, some woman, no, my dear, me catch and some to me, on say Nipanya, on say, a wood to me, and put to me, some a show, on say, someone who has a winning motion, oh, now as a woman prayer, me crana me singing young, I would it, yes, me, let me sing young. I am my sumai. Oh, I am no crown, my cunning nights and yes, so cool. Oh, it's so cool. I day offer a mini as a bay, any pan as a woman. Me farmer blah. Me that's why. When you are a blast, I offer a me that's why. Blah, you're not some. Drive me ex me foul.
Usha me bossa obey me don't fall. Hey, band say now I am me say yo. Men so obey me don't fall. Usha me bossa obey me don't fall. Hey, band say now I am me say yo. Maybe other church me power. Maybe other church me power. Maybe other church me power. Power. Maybe other church me power. Maybe other church me power. Maybe other church me power. Power. Men so man drinks all the bets na yem say yo. Men me walk so the mama me to me in a free me so. I send you panya so na do tattoo no so. Men me walk around the mama me power in a free me so. Many other church me power. Many other church me power. Many other church me power. Power. Many other church me power. Many other church me power. Many other church me power. Power. Many other church me power. Many other church me power. Many other church me power. Power. Many other church me power. Many other church me power. Many other church me power. Power.